ye wonu nti no saa na tie dia wono so ema wonko enu nti no saa kokko saketuwa bi koso a wo fa na no wo ho adwempa no wo fa na nkoda berem no osoma wa no ma wusika no ene nyame ato ne nsem no enam ensem bi omanfo akeka akire nti no ene saafo no nyina se wo mumpe wanim kura hwene mpo se yom do betu kwan no bi no kura no eno so akwaye asem foforo orofo enu nti na meka akire wo se wansuo nipa wo bo wano aduane agu a ebeduru baabi no saa nipa na obemma wo wuduru ama wo wu afrati asefo asase so saafo no no mo no besere paawo saafo no no mo no bekwa bapaawo wo mo na akoyo mo anoma akokone se wo kosuo tifi ekohunu nsu a no asaba na afo saba bebusa se ne koba ne sei nanso so no akobo wano aduane agu wo abra dwuma wo ye no ye fa ahotan ayi wadie wa abra wo kunu no wo hwe wo kakra na mebisu obusua so no wakodi wo konkonsa wo ho aye hi wo yire no ho aye hi anuti se wo bra yi okun e wo saa wade ya agu nyinam wadamfo kose no dia ena asem wa mekan wa fidie so wa bra me bekon homanan eso ne se obi abbo wano aduane agu pen so obi abbo wano aduane agu pen de no ena ye bebia homa no na wadi ho adanse se ekoba ne sei na sei ne kowie no ewo ma wadiem ena obi bese no anase madwumam ena obi besere no efiri se obi keka won sam ema yeyi wadi firi wadwumam wa wadie gu fa ko a wonsa atimi kwa wano no se wokono okosew de a odofo duru baabi obra no ayi okon ede ma ho eno ti ababa wano se ne yonko ene mpempi no wotan egu na wade wo mema nan ya wade won wani obi aso awu mienu mema no adwane agya no enu ti amo bra no ayokon ade amano a nkoda no hwe no so aye basa enu ti ebuse wo dede bia na anwumire se obi abɔ wano aduane agu panyana obra yokon dwumadi no so ena sabiri wasogusu a utie no omna samoa yo yanche tie for second ya ye koyi church obi bia na omo hwe omo tie yen ana yo bra yokon megidi ye se obi aya suntie adwene ba ko fo trimte oni obi abeche na adwene na yenwa abaye asem ode baye afutusem kakra bia wo ho no ye de yenwa de hwehwe no ma megidi ye se mamencha na pram so hene ana ba bia obi a no minim se samre de wani da kotomo jam ayefo na du samre se de na obi aya wad ko se ni braba na yaw ene obra ye kun ni yenwa abaye asem ode baye se watimanya bi na ode aba no aye boat na ode aba de bia na ye ka saa se nipa bebre tifi a omunya nkomo de omasamba so ferry to watena ho ewu yaw fefe na efe na okraman di ni wrachi ekwa abeso na nyese bia se bo ekorense ni krama wono nsa anoman so fa bridge bua anoman fa ho ewiase eduru me bi a se ofa ba bi na se oho umuna umuna na utwam na ebe ye muna se umuna ni yesi wo de wonte wanim wo de upa bufu a eduru me bi a ma obunfu se obufu na se ho utwam a na ebebo wa ma obunfu ne twam eduru me bi a nipa bi oba wakwan na se wona ne ya aka na wo ho beto wa ene ne nya aka nipa bi o so ne ya aka na wo ho beto wo kra no nipa dua be ye wo kra ene ne nya aka ne ko baabi yaw ye nyina fifi mu na baaye saa asem na ye ka no ebi ye nnome hwe yaw nnome bi wa busua bi mu a se wanye wo bi ama na nyi eho adi ankyere wo hu da ebedi munya ene de be tra video so de bia na ye tufu se ade bi a wodi ye onwa bia be very careful because ebia na ye oja ya ke na mafo ye na ya ba krampo de ya se mo bo chen obi a nim ne ye nim because cash bi wo fie wonim ampa obi wo a fie bi mo ba komune nipa wo fie onwa nim nyamfo nko a omunya akwansafo odwunu ho a wonte ase efie ba bedre ma ye fense ma pa wo fie o bo omunya amukwa no maba
ebi a curse ebi so your mo anso a life ye nwa ba Asem ode ba ne ye pense mu kakra wo so ne mema nan na ni nyina ye namfo ye musa so no so namfo mu tesen because first one kwa amwa ye se first one kwa de ya hweye second one so na third one so edu me bi a nya ni nyina ne ye de kwhye ho si ye hwia de da ye hwe namfo fam ye e wo kwa bi so because namfo adamfo so e etim sa wade first one kwa amwa e na ono atra se hu se e ne namfofo nti na ye tufu de na ye tufu afan ye tufu fo obi a wo tie se se o se won le afront on de wo so ko bako na wo nyame ampata obehwe mu ano na sa no me ne sa di wachi a wo san de eko na ankoyi na eko so wo baba bi so ono so sa na generation e di so te du me bi a se wan kasa hu se ade wo na ha me a ti na bible ka se wo so nsa bankum ha otwa nya se wo de se kan na ekotwa wo nipa na ne na ekoba ye se de onu didie no na de wo di na ni mu a oyu odwa no so na mana se de wo di wachi no a wo do na one na eko no wo konya no wo sere wo nante adeko ti yesu se obi a okiriw no se bi osua wasa na wacha ne pa because wonya daw enu ti se ye kan ne sa na ewi obi ene obi so obi hu sa se na wade wote ho no be ma no wonya ne hwio ya be ma bu a wo ja na yire a wono nkasa ni mu no wonte ase se obai waye me denti a mi ja no wonte ase ti se oba ne ko no ono nkasa tra se tole na pa ede na bitimi ja no wonte ase nya ono e oba no enu mi bi edi nachi nti obi akwa wade se bempradwasa ba akopɛ okoya meki ama busua ni nyina obi so compare na te se yenwa bai eye de nko a wo be kom bibia wo bi o se bibia wo net photo bia ni no nanso wo se menamfo nti debe na osua firi mu nan otratra wa na ekoye namfo e wo no ma bi o yemfa ni nyina nko spirit eduma bia yenso yenhwe yadamfo fam ye kasam obabu o ani kunu asam one ne beka won kanche na damfo ne nam a se bempre ne ho nto no ya no san de atato me so wo de me judi pa me ka cho men kanche obia onu so wo bi so onu so ne di nkomo se me so me ka cho men kanche obia na eko asam te se crazy enu ti se ka ne se dia na obra yokon no ye mu bi ho ye nya na ma obra no se bia ye yekon ama ye ebi susu ye efi asam da wo eno me da wo ya okofie bi mafie bi mo mobo ye kan ye kan timi nya no mfrim me se me metra video so ka se bibi ni wiase because eno ma wo wiase nya na mahu etimi nka sa se bibi ni wiase because no ma kaka ehun afa ye ni so eni ba no ma ba bi kaka ya kokko no mi ntimi metra video so ka se bibi nti wo kasa na sa no me we ni sa no ma na wo di bia kan wo se ebi ye no me e dafi ho ye na bi ye no ma bi a omu di tia nkrofo bi emo sui e kasa ya busua no nimi na wonim nti etide bia wo be koye do beba ye do be koye do beba awade na ye pa but wo beba fie ohu ofe pa but wo beba fie o ma hu ofe pa but wo beba fie asema anya san na be ma ne boafu asema anya san na oba ne boafu na na ye nwa ba de na wo so nti eti ye be sere edume bi ho a ye mfa nhye ya dwen mu se edume ba bia wo nante a wo kɔ no se edume bi na ho na wo fi se wo ba mu na ho beto wo mu na twam wo be sere na ho beto a sere na twam Ofosu edume bi adamfo bi oba wa kwa mu won kasa tenase ampa opena se we bibia ba na no otododo asem aka won kasa ogidi se won koka nkyere wo bia ba asem na pie ubusan so se da bi na obo no wudua Ofosu ha dwen ti nipa bi nsua ye won nipa bi ho no adamfo a wafa ne kunu aka che no wo se meni mi kunu meni madamfo de mi kunu se upa yi mu baako enya de a menene tema na menene di agro no na wokura me hu be ma na hu bibi wo wadamfo nim but oba na ntiase asori bi wokura na okọ na nko ye so hu na ba bia na nyame wo e ka kirawo te dume bi ho no ma ye ni anso carelessness eno so ka hu bi na ma sa no ma de ye hu te ye be sre se na obra ye ko ye nwa ba no ampa ba me ho na me ntiase se watre wa ama na ye nan nan mu ani nyina so se ne nanfofo na eden nanfofo no ba ko bai
Yes, the first food is not a food, second food is not a food. Na third and so na kwaya for so ye den. Ti du na bi ane obi a wotie yen aduane ba wo wani a mesraw entwa so no atu ase na ho atɔ ti na meka se baabu na obedru na mese wo bemu na ho atɔ wo kra no ma ene wankasa ni padua enjoyment aye wo ka muna na twam ne kɔ se baabu na dru na se wo besra ofo sre na ho nto ne kɔ adamfo bi oba wakwam ne nko yi a jai na chiridie because no kɔ no nkai it is no na ye osuntu dia jai na kɔ ye nwa bai so hu sa no ma na bi anka kɔ esa ye spiritual asem free wa ebi asanka hu nam fam a ke bi anka kɔ basa nanso ebi so na sunsum no ma kese da fi oba ne dai ti ni nyina kɔ gyina bible nti enwe na ni nyina ne ntase ne mako ni hu kwan be fa so nyankopɔ nhyira obi a okay eno ti oba na sem a wo ka nyina ne se suru nipa obebɔ no aduane aguo the nation's anchor na fanyo kase da odi biba nanso so odi biaba obla no eyo okon abrabo bia ye boni wiase no wanko a ontime mmo ndi atoda bia okon na ngase kase wuhia etomno bia ngofo bia namfo ko mama wo kun nyina yese ese so mo na wo kun na ofiri bia wugina na akọ bia foforo na okoto nhira etimenya obi akon na mefrɛ no wokon etoda obi no bekun adwuma wudidi mu ofiri se ha na onya bibi die no na one wo kon den media menti ase ya kire me se eho nya me sitting place nti bia awurade pese wonam ne so nam dia bufu ko ba bi foforo na me konya nhira de tumire bia okon bi wo ha wuhia adinkunimdie ba na me wo bible preaching bi bire bi atwa na din eda so say after your rejection there shall be a good way. Ndu nipa bia no nipa reject you bebrebe nipa yi opinidu bebrebe na omo prepare baby foforo seko ye Joseph na ne nuanom no pam oni firifie e wonu ani nuanom family members nua maame papa eba nanso ofiri wo kɔ no na say na prime minister bi na da nanim ndi Joseph konya prime minister obeda di nuanom aye na tamfo because okoso tena ne fie wanka ne wo say si no nkansi ebi kra nka jani obefam nka dane wo de man nti ebra Joseph bidi ade na nuanom bepa aduane no wode ade esie mu kai o mo se minimum nuana mo yi me maaye no nko ka nkyere meja no nso mepe bibi ni nti obia ne se de osifa na asem me wo tan nya me tan because mfiri se bia wo tan no epe be foforo de makohye ndu na abedwene se ma ya ade pa be hye ne pa enhye mi o me mfa ho me nwunu ye efiri se nya wo mumu aye na ase abrabo nye okon ma me no mahunu se onipa bi anko a wonwene ndi yese wasete ntokwa na mame akase me kwanya mefa so amedi ntokwa ni munkunim ni medima ko akomanim simple na no obi ho nya dena antima amu obi a anke anka njanze area ha nyo na ne ho odene e obi a na ye gini di otimi bu ni ndia na sa ntokwa nzo obi anhyehyɛ anka aye de kwadi nkunim yehu zo ye last killer entimi de wo kon de eba mabrabo ma na fili ye pa but ye onkofuo ba ko mienu bebre bi so wo ho a omo sete kon ma wa ye nko na nka so ma sete ndi okokon bi se nye oyiye yomu ntokwa no ma se hwede ama no etese wo bobere nipa oye niberefo ana wo nipa oye sisifo ya wo hia bi wa brabo ma dwane firi ne nchentem ifi maame odo ba wi asito a wo ba relax se oye sisifo a entra ne nchen saa maamefo no ma bebrebe di adanse papafo bebrebe di wutumi nya kumpa kura na obetena wukunu no wa ya wale mu ono ade na nibere no bekɔ hɔ ama wukunu gya oba bia nya kunu papa awu etia wale ase oba me besra no de nibere wukunu ko bo akɔma so mam taze esikafo fie mo akɔma taze o de to de na kura se kura de ne bayi nim se maame akɔma 100 cedis kura so odidi mabika enso ha ye se taze nso maame bɛbɔ na so amena kɔ request 2000 na kunu nso ofirifi adwene hunu se aduane a ye no nipa 1000 me kura na mdo na mpese onya nsesa na wo ye se de mintimi no ntena na wale ye na gu na maame na heda adrosa edu nipa ni berefo onipa sisifo abrabosa wo bo na wo hia wo madwano na mu mirika nyesa ahwe wakwan yie wo won ho nyesa na o mema brabo aye okon de ama abra na ni kwan ze okon kofo bi wo mabrabo makoto nhira mu ntamu wo hia ska ni bi ama na fanadamfo ni dwetire ni ona hweso business on ye de ahye nensa nanso nipa bi obepie mu obeye adwuma ni bi no nipa bi obepie mu obeye ekunu no nipa bi obepie mu obeye yire no aboa men na adwuma wura ne mpanani ma he because of nasisia na ni brendi enti se uko fadamfo ni brefo ohunu oba obeboa wa brabo obebo waso so wagimi ketu abi obema sa wale na firu nsa
se wa wo fom ye oba ne be pa wo che no ni birifo hu se ho na onya wo mfa so wa be ka je se ye na we na wadi me de so ne so na nim so be ye se ria ne oye ye de na so tirimu aye ode kutu na so akodi atum ubo so wa ye amema sem sa na ye yiwa firi ho ube kom bete china no adamfo no mum na ne hyehye wo ube dwene ho awon nte ase dipandi birifo dipa sisifo se wo hie omo abrabom na wo mpese obekon abrabom a chede a dwane firi won nche na konko wanim simple ubetuma kwa abrabom ni ma na suye maami asem a wo kan o hie adamfo ni birifo uti se ba mo obehwe ni obehu ni bi ase de osihwe ne ye oba ne ya to obepensem aka no wa wale na se no aye mobo etinyansa na nka osu osua ne se the first husband kwan no fa so he no na yetimi kan nsem mo ni gya ye no wagya nkura mienu unya ase kan ne ho nkomo nke ni nkyire sa aba no yesu ya nyiri ya hunu bi mi di madamfo bi madwuma me ye mu nkomo kyire ntama me wogwo so ameto mo ba fom e madamfo ni be wura adwuma mu sam na ye bon chip no kura da mamre chip ni nim ne ye nya ne se ne ye ye firi mu yo se wono nso nim ade ndu onim ne ye edifo a yakofa ba be 40 wode ne mawura no pre chips ne sa obe pre sa wi ano no akwoto nyuma ngusu no oton man grofo wode bi 20 cedi na sam 20 cedi nyesi ka gedo o 2008 20 cedi eyeska no de bi 15 cedi no de bi je sa e di da bi eska wono da bi o dress good da bi o bow watch da bi o ye ne ma papa e ba so ani abewuro gum so ne na o ye aduma ache mi wa so ni pa ne me ye no ohunu set sa o obi be frɛ mu na atesa na nso wontimi nka na mani mu ahenti me ho no wo besusu di afiri yawo na adwuma ne boa me nkakra ma mtimi hwefie nkakra o ba se mani mbegu ase dimi gyae mo ya se me firi ho no se phones no akromfo ne be wi aye se yetimi yi bi ko me ye ga nyina afi no hu se ha na firi ntimi so mfrem biem ko kwan ofo aso ne me di no na nso na ya adamfo a wadi ne ho adanse o nipa ni berefo me ka bibia se so wonwane amfiri na kwan ho na obeye adamfo obeye nua obeye dwumayeni obeye papa obeye maame but obeye okontuni obeye travel and tour agent a wo ye de be refuse visa go be hye ja ba ko a ede ntokwa beble o ma brofo no ho aye omanyi wo ye ni brefo ko be ja jide wo yare wo o di asem beble o di pani brefo ne host programs any host dia advert o hu se mamuska pa eduru onye je hu ye obeya go ate papa nga se yesi wo mudua ba o de betutu na ketua ho aya mani bana be yi afiri so no sa aye okay se ase afiri so anibire ntu onhwe ne da agye o ya ntu obra ne de ye okon na emomo bo bra na apese okoko wani ma mesu hia za nkofo mi enu a dwane won se otimi dwale won ma kon ne ba enche etuo betwa odi ase na se ohina wo ye nibirefo me kan bibia se ni kuro mpagya ohina wo ye nibirefo ni kuro mpagya ukokuro ni nkura ne yeso na nipa monye ne so wona yaso anso na nkofo te ho obrafo te ni baronso betia obrafo because oni bibi onya firi na nawo ohun sa adwombo na nakora agena sa azi ne hu ye na hina wode dia bakam ni bani birefo odi kuro so kuro ni mpagya ombe te se nipa bonefo di na Kristo se nipa papa di oman so a oman no energy na nipa bonni be di oman so a oman ni si apini enti ba bia fa no self bia no se leader mpo be ye nipa bonni ni awobre go betimo nso wo sign signature keka mo otupan on sign abro ani ba ye do on sign da what my busy on sign ma wo da na wo time na twam ade betwam azo be free no asa be busa anwo asem bi go wonim se sa abere na ye wo se onya nipa bonni so nipa bonni ni aya ye nya ni nyina ma awurade na kun bi e be ye ntra nya ni e betumi ye mere so a na ye kɔ okay yamra so na ye kwa we obra ayoko dwumadi no na ena ye busa wo dede bia na anwumere se obi abowano aduane agu pen ewo adwuma semu ewo awade semu ewo akwantu semu eno ene obra yoko dwumadi ende de bre wuku ada eno tiyankɔ homa ne so na yenkɔ yahwefo ene yetiefo ho se obi abowano aduane agu pen 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello good morning. My Joe Peter of Moonlight. We Peter new at Moonlight. Okay. Mata mo di mo ba mo ni bin to ma wo. So for the other time you need pa.
na atema dia ba na ne de ke de dia na nipa nka wo se nipa da na wa fabubu nipa ile ndu bi dia bi ibi o ne me ko sa aye te ma le ma ni me di nipa no de mu na so de nipa ono e ko to me en wo te mi cho me ko sa di kwa di do me ta di wi papa no wa pe ti no ba be ibi da ti no adi ko na di ka me ko te ti na me ta ni te mu enti nipa ile enti wo ye bi dia kire wo mi do aka no aye da no okay hello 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 0554931931 0548931931 hello baby I feel with Sankore fo nyina ho ye ya me adom ne mompa ko nyina ho ye na mo so e kama pa ko fi enti o ofa nya me sha asan kese pa na de abeto no me wa pa ware ma mi yenu na ma mi yenu no e me mo mpin ko ho yenu no ma me peni ma no be ma na olodu o mo so no ni ti mo me ti o mo nyina ni je na ye fa no ye fa peni no wo no esi mo din ti da ya yisi apeni ya mi sha mo pa no okay hello yeah Oforisuo Pizarro ni medwadun kinkesu Mateo Kandada panimpa we de wa dawroma ma memfa kwanya soronko fefe so na menchi asantimaura na na otufo se to the second na wonkwaso yesre twedi ampo nyankopon se onton kom na okese ye na utumi no nkoso entretre yasimina na ya konzo so enkoma asantima nyina nyame ya adom ochina obibia ba beta akiri sansa asante wade asante so yo man na Oforisuo na yenwa ba ya sem ya odi aba yo brayo kon ya Asem Mpe Oforisuo Osei nipa yesua de film sanse nipa nye na ke nipa ya ankanya de yehu ni sanse empani ka Asem Mpe Oforisuo yentia kwase adua so mprenu nanso nipa bi wo ha ade betu ne na onhwe bibia film na otokoso ene sa yonko bone no sabi mpreduasa eda so nam na nka yonko ayo Osei eye de na asa akoka osumasam asem ebeboa wo kire obi ye wo yonko bu Oforisuo hu se wo kura wona ma otu awutu no be ma wona ne tie oba wona ne tie ene me koyi ma wo ebi kura wo sika sam oduma sam koyi enti no obepe kon bi so abo anson se de ebe ya wadwene besesa ne bi kura no bia onware anampo aware ya ne de ne ntese wo de enti wo pesa wona ne be ya penti no na wafa kon bi so ebo wanson eti duru ba bia nipa yentua wo fo ne ne ankasa nkire wo se ade bia wo fi se wo hu na ebo wo no yennim nkomo bebre nkire yonko na yonko bone osre obra papa Oforisuo Pizarro nginga azumakrao no okay hello baby afrefre wudin asan bi ni o be ba fo pani payenti o so ka meka ne se ko winda eko ayi ngulu ani bra bane wo ka ka ti abu sa su galie na go ni obere e ki yi ni abi de bi je ni na ni o ma be ba de bi wo ni na ka ko obere ta pi so no ndi ani bra ne je ha ni papa wa yi ngo ni obi ko obere ni ni pro ka ko obere o e kwa so wa ta ku ni pa de ka ho ani de bone wa ta wo go ko ma ka de ka wo ta de ka ni ka wo ni pa bone ni ye o ne je ya bone no ni ti no okay hello baby afrefre wudin Raja very bad definitely go Ivan Sientie Adam for the new so go off for the nyokora go down to the never say Madam okay 0554931931 0548931931 hello
Hello. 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 Baby, I'm free. Obapa. My Joe, mammy. That's all. If you A day. then not in school, then we are a teacher training. Because that's the new say next day. Make papa more women. Oh, When you're near or share only the from small. And I Jimmy, I'm letting you cool out to you. That's any panic beer. My can't come some Catano down and make you cool. Damasi. So that shall you. I will be power born and know it. You'll be asked on the moment to do with the amoy. no key. No key. Konongo moso. But I No key. Hello. Yee. Come up, pa. And you also lumba omna obia Den sa kwabano. Yeah, the one that I say, this year SK Bolas. Yeah, maybe I was in the blood of what coffee thing. So what about me? Hello. Most of them are about for 80 percent and more lumba. A guy, you know. I got money on solution for Nepal. I got to from Bonnie on the Samasa. And we'll go with you more. No more woman because the way as well. And the only catchy, a lot of ability. The guy of the and I want ya as a new kunya. Yes, the teacher, and as a woman here. Uncle Bonnie. That's what you're coming now. You go on in the show. I'm a Benno, and you're for the brother. Hello. hello. Me ba cho baby afre wudin. If I try a friend nursing, because I think it's time. Mercy enti o ba. If I try, woman also, I'm say problem that will happen. If you say, come to me, master, Nipa phone na abribia if you remember. At times, you are India. And I will not be dry, and engine. If you have no story, and the end, I don't know. At times, I used to buy in the history. That's it. No, okay. Hello. Hello. Oh, we're really. Hello. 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 Baby, I'm free with your papa. What you mean? Hello, baby, I'm free with me. Mommy, it's you. Humanimunya. Hello. Yeah. My Joe, so Udin, baby, I'm free. Joseph, Joseph, you. Hey, what's happening there? No idea. I know this is a target, and for some day, now we are doing it here. Now for several, for who are over Parliament. Okay, yeah, let's one day we're going in last one. Obasa Obre, what say? Yes, and I'm for them. Na mene say o say your come say o brebo. What I say? And the football over panel, let's say what I show. Antine Casano. Antine. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Yes, I'm not in the Cafe. What are you? I said, program and Yamisha. Amen.
adwuma bi baeɛ adwuma no yɛ nipa mmienu adwuma and nkɔfo adanfo bi baahye ɔno ɛyɛ adwuma no wie aseɛ no ɔtumi kɔma adwuma wɔ a ɛkɔbisa no ma adwuma wɔ ase ɛkɛkɛ aseɛ na ɔde ma mi wie ase ne wɔtwitwa me nanti nɔkora no de ma adwuma wɔ nti ɛnnɛ ne sɛ nipa no ɔfrɛ adwuma nim nyame nhyira m ne program a mɔyɛ ɛdam. Okay. Hello. Baby, I'm free with Dean. But I'm free trouble. Penny Payetio. Yamo can be to Nipana Josamai. No. We're trying it here. Hello. Baby, I'm free with the last caller. Sompa FM. Abrantia. Auto correction. Odi for Isaiah. Tafu Abubuwa. Ofonso Bane. Yay. Bibi amodin samoba. Asema wakane, papa. Ebi cross there sanu afani na. Listen. I love you. Obi ọ̀tá ma. Hello. Isaiah di won kasensi da. Hello. Yemfa ba kubi na odifo Isaiah on kasensi da. Ya na ye menwa eye ne phone na. Eye asemu. Hello. Yeah, good evening. Majo so katachi ka mitwa wura gu so ba bia free. Me kaso si ebu akwa atlewa bi eja south. Kodu otu dan kwa adem. No ke yeti o. Na mutu ya kakra mbaza me kaze. Ushuma yemma yankasa quiet ni. Eye enibire person kuya. Eni ahoya ena amaye enkoso. Cause came in 1982. Nigeria kunya 10 years. Eto bicycles aku 13. The do afrawo custom officer every series bicycles ni na sabe no mi sentiment hu kwa bia amfa so. Anti ensema me so me ka o mitim say enu ebedi na chi nkwa na nyina. Enti mo say ni bre ni ahoya ni person nkunya because abere na bicycle ni Ghana ha. What about could be about we and Jibako? And I'm the bicycle. And what about Kokra, young company of one of black? 10 years and could do with Mars. Oh, I want to take 10 and 10. And then so I am pretty from so dear anymore. No one. I want to my young man every year. I said, you will see a young so in your dear. So when you're a man, I reconcile you. That's what I hate. Now, so free. What's so free here? The free ebu akwa atuna wa bia south. O bicycle na de ba na e buzanga Volvo ni bia na. Yes, buzanga Volvo. And ye de gi nantwie. Na kuma aku 1982. No okay, asemo. Yemfa ba akopɛ na yemfa ofre no emfa ensia. Hello. Baby afre udin last caller. Kasa free he. No ke yetio. No kabla le bua. No, okay, you have a couple. Hello. Yeah. My juice will brew Katachi. No, okay.
Okay, ya fa ofre no emfa ensia. Eno ti ya na Sompa Asem Mpe Nipa no. Ukuada eyo brayo kon na yenua ba na asem a wode baye no. Ni ti a wo nyina ne se. Ayon kokoro ti amaboa koto wa anya tiriu. Eno ti duru ba bia yenhwe adamfo yonkon yie. Eno ti obi abo wano aduane agupanyana. Kwan ofa so ebogu ye no. Wankasa obetumi asia no. Say yonko damfo na bogu ye dia ehu behia se obehwa damfo yonko ye tietietia se aboa kwaku kono mi otetetu bafo edan no ene mebo metaba mu menam soro mesan enam fom na ye ka chiro bibia se Sompa Asem Mpe Nipa WhatsApp group no ema no ene adi betudwa no enti se utwa administrator no haya wobe adew na dwumadi a yebedie no nyina no so odo ho ahyem aka ho na aye fefefe 0532 66 3264 0532 66 3264 Sompa Asem Mpe Nipa WhatsApp group no eno ti utwa administrator no haya na wode waka ho ye obi ka kira asanteman enewukoi wo bi kire asanteman yenyina ye nim se nyame ya aduma wo kina da na sante hema ne na wo tweda no probia sante kotoko hena sante mawura nyam kese osini nua ba na wo tweda eye kina enu nti kina che yituntumu nipa ni abere wa sante mawum na enu adadwumadi a abrante bi betena so wo se Libya na kro ne France Saudi Arabia Dubai wo se ahemfo ene hwe kuru no mani je se sanse oba sante mamu a sante hene wontoto asante ajeje mu kra dwumadi bia yedi na sante ban bia no nani edi akire developmental projects ya ye no asante mamu ano kiane ken oba de kwa akokire no emanhia we ekire se wo yo hempon a ono onfa ne nananom ani asante man eni agrokra anu ti abema asante man nyina yakọ research na asante ani takoko so enya asem ketwa yekọ computer so adwadie emra sisia Sompa I did not pick it, I pick it, hey, I did not pick it, I pick it. I did not pick it. The maiden edition of Sompa Invitational Cup is here. 6 teams, 3 days, 1 trophy. Yatunsa Afre Premier League clubs are Omwa Pronk half region is Amumra near Mesuya Huadewe. Enunti Adiana Football Club, Babi, Brekum Chelsea, Bechem United, Young Apostles, 11 Wonders, Omuna Ebechinam, and Yatunsa Africa, Rela United Football Clubs, Omusumekaho, near Yensuya Huadewe, Ebeye Gigim, who wins the maiden edition of Sompa Invitational Cup. We Ayakwanya at the teams in Sombenya proper preseason. And Sana 2025-2026 Ghana Premier League no Ashasie. Sompa Invitational Cup Ebeshasie Edafieda 22nd of August. Ekwapim Nikwasieda 24th of August 2025. 6 teams, 3 days, 1 trophy. Enti Brana Besha team. Ahubua Waye Edira season num. Matches Nina Ebaso Ewosunyane Coronation Park. Sompa Yesumo. Enam Senti Emma Eninkwada Eye free. Eninti Sodofunsa Niemra Sunyane Coronation Park. Emma Sompa Invitational Cup EB. Sompa Invitational Cup Eye Jagri Bekala Mining Limited. Lawson Eva. Betway. Get way more. Heavens Diagnostic Service. H-Lab. Ebwadi Agrochemicals. Yamfo. Any 21st clinic. The sciatica expert. And Ebu Echidom. And Afensu Eye powered by Bronx Ahafo Regional Football Association. And the Cabin Lounge Entertainment Headquarters. Sompa Invitational Cup 2025. Teams to know what town. Na me bacho we a stranger in Jerusalem na. So we a stranger in Jerusalem and na wunnim say Ghana ha the oye sciatica originator, sciatica pacesetter, sciatica commandant, sciatica researcher. And your friend 21st clinic and any yampa we a stranger in Jerusalem. I'm not surprised. Every say obien who obeka me say e ba sciatica de wa bi wo mu was sayare na wotimi nim emu alpha and omega a obey 21st clinic efrim 21st clinic any majuma
eti se wo bimpo pesa sciatica yare no te ase sciatica yare no wo hunu mu a wo kɔ 21st clinic sciatica yare no mame nso mu fi se bia wate din no edi na ye wo de na nso yare na nya de sciatica edi no sciatica yare no ne din no ede ba yare no eye wo a enye de te ase sa sciatica wotia na anu mame bi se sciatica no akosi Yaw Aboagye ka ho asem no me pese me de to me ba me pese me de me ba to e se din na de no se mame sciatica na din na de o ba yare no enye de yare no eye yare bone yare eye wo a na mo aye mobo yare eye wo a na ma wo paachia yare eye wo wontimi ntina wo to so yare eye wo a wonante kakra bia na wachia yare eye wo a wontimi ne wokum na wontimi ne wo yire ana yare eye wo a wonam wo ne wo so sisi yare eye wo de bia na wo to ase tutu yare eye wo de bia na wo semu tutu yare eye wo na wanantu ebre yare eye wo na wananti na wo gire hu ba bia enye sa yare wenye yare ye de to ye bedi edi na de ba yare na enye de edi no ede nanso yare na enye de ye fa ne sciatica na Ghana ha wo mo ye expert Ghana ha wo mo ma binwom Ghana ha wo mo ma ye mu research na wo mo ni mu nuro a enuro na bi ni mountain so just a 21st clinic no eye 21st clinic sciatica nuro no wo kwa abonti na wo nya bi wona mo nkwanche no bi ka kire wo se edro weje na ye de sciatica wo boa bra 21st clinic na doctor fo wo mo ntrese na ye nhyew na ye nya research mfa wo ne ehu de no ebi a wo de no hu wonti na efa wo sisi achi na efa wo to ase na efa mu no ebesi wo na se eya afa yi no to so mame 21st na so ati se fa 21st no to so mame fa sciatica originator no fa to so mame na minimini ameka sa yare na fu sisi achi fa wo to ase na afa usem na afa wanantu na abesi wonase na ekawo na echu na eye wodie ama eye mobo ama sese wuda wontimi na wachi ama abrantie wadane akokora ababawa wadane abrewa sese aka wonkokora na nka wukuta poma bra 21st clinic ne yensa wo yare ayare sapapa eye 21st clinic adwuma no wo munnimu yebetimi ayewo massage bi woni padua bebo ne nsem wo ma massage bi a 21st clinic be ye wo no ye wo be bo nsem akase motimi aye massage ama nerves no tissues no a efa me sisi achi fa me to ase fa me siremu no ebesi ase no emu atene numme ne timu aye ne de adentia aye 21st clinic it is a wutie me ene edai e wo Sompa 96.5 FM akra na bia wo ho na wote se wo to ase ye wo ya wote se kakra bia na emu ka wo de wotimu se enti bi e twon wo na se e twon wo sem ene wona nto me pa to sa yare no ene e fa ne sciatica na Ghana ha wo mo nimu no mo te ase no mo ye ne ye sam yare wo mo ye commandant e ye pace setter wo mo ye researcher e ye 21st clinic na 21st clinic na e ya yare sabia eti enye sciatica nkoa ene homosa yare bi omo ye hu adwuma ne mum sciatica no ene omo de agidin ye bie ye nkrabata bebre se de be ya ye betimi asum Sompa 21st clinic ya trege ntaba mu ya trete se akokọ bati obutonu kosia so akokọ batan a obutu ni kosia so ye pese ye ben wo etinya afa na bia se bia wo tema wo se jisa me bankran da bi ana me wo kaso a jisa me bankran me wo komasi a jisa me kosunya na da bi ya bia ni nyina bi eti se wo nkran a se Tantra Hill runabout e hone wo se wo fi achimota mo na eba ase wo furo soro akọ Tantra Hill no wo nsani fa so hono a e ho na 21st clinic wo se wo fi amansama na eba na wo du Tantra Hill runabout no so a e wo nsabo nkum so ana mo so so a mo wotema no ye wo Roman Catholic asafo no anase Roman asafo na chi ho kansoafo obom market obom kwan so new market ni ye twiem ana mo kumase ehwa overseas Sompa FM ye headquarters no a eye Sompa kumase 93.1 no edan na wo mu no sa dan no a ana 21st clinic nso wo mo sunyane ye ne regional hospital first gate edi hwani mu ana techiman GN bank dandada no ye kuram ana nkranza ye ban children's park muso amu watakwa ye ne Roman stores ni di hwani mu takuradifue efie kuma number 9 taxi station enu nsi ye ginam brekum gonso oboase eti abaye simple amount enu nso be 0540 311311
0540 311 311 tiebiem number no say Remo coordinate synchronize align kama 0540 311 311 yangwai 0540 311 311 simple 0540 311 311 21st clinic fa wo yare ne bra fa wo stroke ne bra fa diabetes no ebra wo fa ba bia adwojo no wo de fa bra malaria na ache wo ne diabetes no ene hypertension no wo de fa bra na yensa wo yare na eba sciatica dia ye ne wo enuomu kwabrane enuomu otumfo ayetimi edesa 21st clinic ye bom abaso mo ne atuma ye salute mo enano pay doctors ne nurses ya mo tiatese na mo sori no pa ba adwuma na mo massage nkrofo eye niam wo 21st clinic no ye salute mo ye bom abaso ewo adwuma pa 21st clinic eye sciatica originator sciatica pacesetter sciatica commandant sciatica researcher ya bamoba ya wo system ni mo ache okay yama ahwefo ene atiefo nyina akwa babiem eba Sompa 93.1 yedi atwaguo enso ewo Sompa TV no so no de wo ba no wanya atenase medical kan che o se sistema pomenteme ho ase fa beda Sompa Asem Mpe Nipa ne pele pomasibre na yemfa ema panipa memo akwa aba ya jawoja bibia bokọ de nyamya dum bokọ ze udin de sei e ba cho bibinti nim se kakra oni bibinti enenam enti enye hwe wakosam ne senya wo de abeda Oforisuo Aboagye ne na pamfo se yen ni betumi aboa wo yo panyini anyime dem ba ya medam atese modum sa konyan am se opanyini be na ya bum kwasia Oforisuo am se mi wo fa wa kontum ana owe na dwen so bo ba be di motukwai wo fa no kuro be so mpacha wo Israel mem Israel mpacha nyame tumi wo ho ya nti nkomodidie mu ana madam fu bi so yansa adamfo nua enyina afiri wo fin so wono so ye frɛ ne sei ono so me fa ye fɛ ne ya akra ono so firi ofin so pacha ono so firi ofin so no okay na ono so ne bra akɔ Israel ho no mo Sompa nti da ko ba ye ne sɛ to ono bra na kɔ ye no ana enipa no de ne bla no ya akra na bla no kɔ ye no aye tesa na che dia connection man na mekada asem na de number dia onye bi ma ne nua no a ye fe na ya akra no nti nyamia no kure ni ye ho no mo na me nua ne bae madamfo no to bae no so wesen o makonya ga bi a wo ye connection wo akra na me bla no wo Israel no kra ma makɔ no ha ma waye mi bibia ma me na me se ne kure o make us no wayi ne passport na ma me we hwe Israel visa bom collect ni so Israel visa me se ma hwe bia minim se titie nto de kire me na me se ya we de nyame ase na o de nyame ase na visa na bom no correct pa collect and de minim Israel visa de me ko ya ma nto de kire me no na me se ya sane tie dia me just would me say mo fa ho no mo a person baba nem tukwan but ye pe obi a obetimi aboa me na wo de makobi nti sane tie dia mami wudi pa no number na me ne kasa na mi hu hyehyɛ wo ho no mo se de ba ya no so betima aboa me na me se me kaka mo fansa na mi anim ne kura me yankro so wani ma bro de nipa number mami na me frɛ na me ne kasa ye na kyerɛ sɛ esanse wo hwɛ ne buku a passport visa ne bomu no unya ne mugidie se onfa ne number mana so ne ni nkita ho mpachan no okay ya nti wode number na mama na me frɛ no na me da ma me yanko no ho di kyerɛ ne se eni pass machine na do number mama na sɛdeɛ wo yɛ na adom yɛ na mo no me sim pesa mo ni be sem tum tukwa ni bi ana obisa me se na me ha na ho na me se mo afa na ho no mo na mo afa na e bo me de mako nti woni me kan sika ne ho asem na akoye se ye nipa mionu ana mo afa na de ekɔ mo afa no ne yere enua baba ko na me so me ka ho nti wo kan sika no mani si ye no ana me bo mo afa na mane wo charge nipa ba ko bia no
$5,000 to go see $10,000. See me boy more for na money no. And more for this and tell you what but this will pay information free. Do free there were a man on a man buy and a honeymoon. The more for no honey could you come. And when Nippon to do a Nippon what I search them over. Say Nippon papa and Nippon in papa. No quite a man nearby. Now was I new number could ya or the neighbor. Timo for no who is our name Yaji. Timmy Bo scanner more and Nippon so and Nippon Badiano. Actually more fat. And then Nippon Sanity or Baji Mumbi. Now what they started processing. Timmy Bo more for Maniano and a more for the Sundays can be buying. Sompa FM. The command. Me frère guy no. Say more for the Sundays can be an house will be here. Near their year processing. Into me back cry. Now, Mam the lesson. Nimbidra can also wash our mind. Into Midra Shamano, and I'm Nukushi. See, we do hold them South Frame, Madame Fonne Fanny Acrano. Catch and say, Yaw, my baby do a crow. The Nippon out in the man, I'm doing it, and I Nippon Fanny Nipanekasai. Say, Nippon say, Fanny Masawudu. No, so Masawudu said, "Oh, boy, maybe I know our bar median to know. Yes, I prepare for Buano. And to Nipper Cracker Jam says, Sana Badia, with some young mammy, dear, mean penny power of friends of manner. I'm so near and said, with my young mammy. Nimpamu, with my young mammy, be I boko. Until me discount man, I $1,009. $1,009, and I'm the man. To me, $1,009 a man, no. I'm not catching me say, dollars in the book are fake. Until more numbers you also. To mean church numbers in Nina. To my church numbers you was scan so. Any. Or my church Celia number Nina. Scanning Celia number. Pepe. What check your head and say, be very okay. And I'm needing people and they got passport to me no man. Na me saba kumase ti medu hodoma na ma frɛ no na me nini di nkomo o so e kwaso aduru say emfa mpa bo ntachiri okay we say bibi akoso yemfa empa bo ntachiri order for 3 herbal center wo mo na de 3 eco capsules cocoa master wo mo na de abadwa so 3 eco capsules no e cocoa adura ano nam ano ehye tatahwepa cocoa edunya 3 eco capsules cocoa master and make comfort na media ma orofo kolinaka badani e ba misi e ba apidank okwa ubenya bi ato 0546107107 0546107107 express group ni dia kontu sem ekoda no efri say express group no ankasa no mo ba ye no enfie se de ohoni omonim enwu ase da kwasi buro ni krom ben na peso okọ opeso okọ suku ana wada tu asa na orofo express group ebedu akaginamu edu atukwan ama so akwa yodefo enti ya kontu sem bia no yemfa enkoda express group UK na peso okọ ana say USA Canada Australia na peso okọ Germany na France Italy na otiapo ati tomatoes ni bi obenya sika behwe obusuafo express group ene bitumi aboasa akware so yemfre wo mo ne yafia kontu sem emfa enna won 0552-822-7787 0552-822-7787 express group na make comfort na media amount so for Recon Herbal Clinic na so for Recon Herbal Clinic se men kan tro say kurasia dru ya konye kobubobi ya numbi Recon Herbal Misha na ye ka ho asem ene anwumiri odofo na se koko adokoro wo usisi eyo ya pressure say ye low say ye high bema wo konsi anu asisi anu agemu de otimi edie kura no ontimi enwo ba eyenim guase pa wa ye krawa amafo ehuru pa immune system no ye numbi so for Recon Herbal Misha no na boost no yade bia beba honam akwa nim bia no eno ene beko ede etia no orofo so for Recon dro no emiaye wei na benya bi na watimi abobo na watwetwa bi Recon Herbal Misha na make comfort na me de amam wo call Freddy Mens eba ke ubenya bi
Time FM ewo Boase, Free FM ewo Techima, Boga One of God Pharmacy, ubenya bi ato, sana promise eba, eno so ewo adum kumazi ya, ubenya bi ato, orofo, maye ni ye bro, ama mene wanse ya de, enipa benya so ane ye di kro ya, reko heba mesha, ene ye kamfo, ni ye diama ene enyumire, 0248 672 271 0248 672 271 reko heba misha ena yedi ho adanse na yedi amount human ofeti ene Mrs. Genevieve Abrefa yebo a ohini ni adazoa womo ena aka manchiri mu na womo se mema waso ente se womo de daba ko esi ho na womo suwa awurade so efiri se krupo twedi apono na yegnu kokurumuti usano hobopa enyeye dabiada ne sayonti no human of faith ene wohini ni adazoa se womo anu ye ewo awurade ho eno to mu kosu agu awurade so eye da memre de ye di animo Techima community center ho ena dwumadie we ekoso na Asem 3% bra nebehwe come and see na eno ena wo John chapter 1 verses 46 na abra Nathaniel oji achinye se bibi pa entumi emfiri Nazareth ema no eno ene ese bra Techima community center na bibi pa ebetumi afiri Nazareth aba wabra bom na nyoma edi ensesa edi ama ofiri se emma waka won ho abomu ye obi a waware 25 years 30 years ebi 5 years eni mfie dunia de omunya yefunu omo dia obo nanso so nyame adom so no ohini ni adazo ani human of faith omo ka mo manchiri gum sugu awurade so no nyankopon ahye ne ho animunyam a se make asa na anwumire emma be 70 plus eno mafa yefunu enya asanketwa we ni ekwa akohwe apemfo a omo anyim abom na omo eba ewo Techima community center damemene de yawo 2010 August anopa no nkrumpa mu na dwumadie no afiti ase akasamafo a ebeba dwumadie ase General Moses Osei Prophet Pa Mrs. Vida Ofusu tabiri wono na nkane na boye catechist ewo presby asore no ewo Techima orofo nyame beye nyame ewu na ne maso beye ne mawu na anyomtofo ebeba dwumadie na ase eye Adomba Fosti Minister Audrey Japan and Minister IBJ omo ena de nyomto ebeji nyankopon etata amana sode edi afri na humem human of faith was say the Lord is our victorious banner human of faith was indeed the Lord is our victorious banner ero to Techima community center yenhia ne nkosu enwu awurade so Tabita clinic say free screening no ogusuo na Tabita say diabetes prostate infections na orofo ya de bibre bia de free untrimia no ekosu na asem ama wuntumi enko emma no Tabita clinic say a free screening enyoma bebre ho de bechechew na empo wo hu yade no a draw de be man so bete so no de ama abromrim kama pa atasoma so Pentecost asore ho na Tabita free screening no ekoso ene edwa no ene di enhwe ni mu pe anopa no nwotwe wafiti ase anumre no nan wapon worofo enyuhu mfirim efiri se yade enipa benya wa na yade enunti emma yade enu nyakram 0202 347 0202 347 Tabita free screening and I make am from here. Na afidie nwanwan so bi abadwa so na ni amanfo boni din na no mano from no kom ketre man so nya ho ne hia. Afidie na nkasa adwuma ebo no eno na ehia pa. Code free plus eno Codis Healthcare Limited. Omo afidie omo de abadwa so a saa bre ye di check your sugar level no. Orofo sugar no edi ni panya ho. Na sugar ni nipa enya edi no. Wanhwe ye na ede yare bi abrewo a na ntiranko na woda form yade anwujo stroke eno na ye bo ho ban say code free plus eno afidie nwanwaso a ye de check your sugar level no for ye kone kopa bintu ye tifi wate na ye ya no pa bia no ye fan check your sugar level no ebeboa ye nam ya pomden no ye hu ba bia ye kro ba bia ye duru edia pharmacy Ozone chemist Jab pharmacy NNA pharmacy Lancer chemist ye kwa ye benya bi ato ne dia bedi adwuma 0540 647 867 0540 647 867 Codis Healthcare Limited afidie nwanwaso a wodi aba
na yedi ho adanse no. The clinic of the moment here 21st clinic or for 21st clinic say mema wasonti o ton efiri say sciatica na ye ka no abibidro no odi to ase o na bibima nyina gina tum abasobode a wogye no enya asem keto akora ye twabo sompo akokosi bro ni krom akwaje abo odo abasobode efiri say sciatica no 21st clinic nko a eni tumi etu ase or for sciatica no ye yade bi so sisi fa asrem ona kokoma kosi na ase ye entim yade bibire biada yemfa koda 21st clinic 15 branches wu eno wo Ghana member Kumase ehwa overseas adabraka wona Sompa TV Sompa FM no ene wo abrosa krom wo ase ye benya wo mo ewo ho saa na nkran sunwa na nkranza tachima 21st clinic kosinye mini 0540311311 0540311311 wodofo mamema osikan show botom wate anwumre e wo se mema wo ye boga anwumre obi wo ho a wonya nai usika san ukoda ya na eya ade chi na bedie tobo ase na mema usika sisi Sompa sika kesi o ne tentini tietiam nya se ko phone no so hwe phone no so star 426 star 18 hash star 426 star 18 hash send call all networks na networks na de krono no select Sompa FM ebema prompt message sa prompt message no ena hyehyɛ ne kama usika no bedoso na dwumadie we unifie du nwotwemfo asem enkoso National Lottery Authority no ensa hyase eno ti no libi no labalaba mega cash lucky balls was even big na enyoma enkonkan na nanom akuafo eseme kanchro say afra say OCP fertilizer no didi dwuma ne sayo ntino ema wom sika sem ekosoro hewosre egu Oforisuo ni nyina ne say OCP Ghana Limited fertilizer odi abadwa so OCP fertilizer no eno na edi o makagina mu afi wote ho ye de mensuo no tutungu se sabigu ase na nyoma enkonkan mawate OCP fertilizer was wabama Africa kuayo aye kama pa orofo ko agrochemical bi ben ubia no okwa so pe OCP fertilizer dwumadi a wodi kodie no wo mo be kiro kama amana yefe na aya akono kama pa 0345909437 0345909437 OCP fertilizer waba ama Africa kuayo enso aye kama orofo no VG Studios ko na sewu kwa akodu maame na wotweda ayiyo no nyina dan aponto ne abadi ntuo no nyina no ewo se onya mfonyini biewu na eye kaidum edema wo utwitwa video ni bi na no so nya kaidum emfama na se ya obenya camera papa na timedi dwuma we edi amawo no eno ene asem no asem no ye tie a Novigi Studios omo ene betumi aboa sa ekwan no so wo won kran yo malama base first Kokroko street no hono eho ena obehu Novigi Studios o malam abase first Kokroko street no eho ena obehu wo mo yefre wo mo ne ni ho komo ebeboa yakoni asa nyina so se Ghana afim kura na wushutu a wo beboa wo amanyoma konkan pa 0574715778 0574715778 Novigi Studios Omobama clear pictures and clear videos na odi akon akonim kekede ye Sompa Asem Mpe Nipa da bia ti asem fufuro da bia yeti asem fufuro da bia da yeti asem fufuro Penipa yenti o Sompa FM enti opanyini enti ohodo ma na ma fe no mabusa nse na kwase wo se wo yegu so enche bia obetemi nka enti memfa ne se be se bosumi mienu ne fam ho no mo dano ka meba krom meba kumase ti meba ye na menya no ko no fam se wo sei o nyamyadom o vesare yensaka nti frɛ wo fa boda mane na mso yo mate nti hon mo no na mso me frɛ mo fa ebo na mane se wo fa nyankopɔn adom enipa ne se wotima ya ade na wie nti mimla kra na mimla mehwe nti mo fa kra na ansa manko ofin so onsa na tire de ma minko fie minsa fa ka nko akra no na minko hwe na minko gibuku no na yemfa nko airport ko check hwe say your original ne de nsika ma no
nti na aka nipa no balance $8,000 nti mo fa sandi sika no ama me kwaje $8,000 na wakra sɛ me kodu hɔ de sɛ bibia yɛ wokea na me sika no balance aka ama no nti me kodu hɔ no na sɛ maba na me sɛ be ma maba na me behwɛ me bagi ye passport no emienu e ba beje hɔ no ko fa photocopy visa no photocopy ana wode ma me na me na visa no yes visa no photocopy ni ana wode ma me na me sɛ na book no wɔ hemfa na wɔ sɛ book no wɔ ne panyin hɔ no nti no me nkonyam ya adom ɔkyena no ma frɛ ne akɔkɔ hyia ne amakɔgye book no na balance no hyɛ bottom $800 hyɛ bottom timi de ba yɛ na me bra ba ko so yɛ adwuma wɔ airport na me de kwakyerɛ no timi no kwakyerɛ no hwɛ ne saa no visa yɛ de ɛyɛ Israel for visa na de nkyɛ na nipa na mfa book na ama me na me sɛ ɔse book no wɔ ne panyin hɔ no ho nti copy no wɔ de ma me sɛ menye na kyena no pa no me mfrɛ ne yɛnhyia na yɛnkwagye passport no ade akye na sɛ me frɛ no a ɔde nɛ ɛkyena me frɛ no ɔmfa nti afei me hwɛ mfrɛ no ɔmfa na me bɔ me bra maneɛ sɛ bi akwa no ɔmbɔ sɛ ɔde book no bɛma me nti me di akra 2 days me frɛ no wamfa na me de $800 ne ba fie na mo check visa no na ɛyɛ original sɛ book no deɛ wɔ no hɔ passport na nkasa deɛ wɔ no hɔ na photocopy no wayɛ ama me photocopy no mo check na ɛyɛ original photocopy no yɛti fa ko check ma ne nye because ko hyɛ machine ma ntimi mfa is book na nkasa nti wamfa book na ama yɛ no na me de me twa so na me ba fie ti me ba fie na hɔ no ma na ma frɛ no sɛ masawudu na ayi na wo yɛ ma me no ɛyɛ ndada na sɛ ɛyɛ ndada na dada me ana te sɛ no ɛyɛ original na me sɛ na book no ma hemfa adan me du sika balance aba faadre ma me nko check nhwɛ no wan faadre ma me o ma afro car bo fen so nti sɛ be ndai o so do nya abotre mefro o de saa sɛ mefro saa ebesi ne nti hɔ no ma ne mayi mani ne ma dwene firi so hɔ no ma na ba mu sɛ akware sɛ mefrɛ no wo bɛfrɛ no o so sɛ nya abotre mɛyɛ ama mefrɛ saa ɛkɔma asade na wo fa aka nti me frɛ mo fa no bɔ na mane sɛ ofa sɛni na nipa na ayɛ no wɔ sɛ saa ne tie dia o de twa so ne fa sika ne aka na ɛto yɛ be hu de de bɛyɛ ti mama mfrɛ akwane biem ɔno so wo mfrɛ me biem me frɛ no ɛhɔ ma frɛ no sɛ nyeme ne me frɛ no a ɔno no wɔ mfrɛ me sɛ nyeme ne me frɛ no wɔ mfrɛ me nti me frɛ ka kyɛ ne sɛ ɔno de book no ɔmfa book no ma me e passport ɔmfa ma yɛn no ɔmfa sika no so sɛ mɛkye no a mɛba no hɔ abɛkye no sɛ osuro a ɔmfa book no ma me na ɔmfa sika no ɔmfa passport no sende VIP amembagye no kuma na membagye ɛno so atwintwan kyɛ sɛ wɔ wɔ yi o akra unim baabi ɔteɛ ne deɛ nyamia ni mekura me kɔ hɔ akyɛ ayi wei bɛsɛ 2015 mu hɔ no visa ne ɛwɔ bi ne yusuma no 2015 mu hɔ ɔno a sika no ɔsɛ ɔntua anaa wobɛtua ne mmom nyabotrɛ mefrɛ no nyabotrɛ saa to date wofrɛ no atwa toɔ berɛbɛ ni menini di nkɔmmɔ ne ne menya ne number kora ne number na ne before ne mixe ti na manwura fi ne number no nti ne yɔnko bi ɛwɔ fen so na megye ne number fi ne hɔ ne last me frɛ no na me ne kasae me frɛ na me ne kasae no wɔse a ɔno ka wɔ pɛ me na ɔnya Canada connection mu nya de ade nso masa wudu wabɔ na busuafo amaneɛ fen so ɔno wɔ firi wɔ fen so ofiri hin ɔwɔ akra hɔ no ma ɛyɛ asɛm ɔwɔ akra hɔ no ma ɛtie sɛ ne nyinaa akosi sɛ wo sɛ ne nyinaa akosi sɛ ma frɛ ne sɛ mfa me sika ma me a ɔde nɛ ɛkyena ɛnɛ ɛkyena yɛsɛ hyinapo ne kosua yɛ gu ani nti hyinapo no deɛ nana sɛ nipa no mehwɛ no a ɛyɛ ntorɔ ɛna ɔdaadaa me na kwasɛ ɛbɔ no abu me nti mele bi meyɛ rekwade maa no
me record ne sende no ana me twa ayi ni say ya pepe de sende ni say kwase abo no wabu mi no me ntra mo mu kwase asa waje me sika waje me passport fa me passport no mami a umfa mami fa ni scan so mami so umfa mami dia eni e say scan na me de ma wo no so the scan bi to nsuo ato aduane ama ayi bu di a kusua no wo de ba ko oyire so de ba ko na oba so de ba ko ne ba ko minim me ka che ne say kusua ne emiensa ni madam na maka masama mame okay enye na che so eduabona na ugina mu eduabona na mdugu so na san yano ne antoa ko bo dua wo nsuo ni so ti ipacho ene de signal ko ma nipa koro o ko de na me yema no imoyo de ma me ni se me meta asantemem ena me bu antoa ono do mu antoa wo se say nipa me ko bonu dua wo se na san no ka kire me wo se say o ko de ni wa ha wo se say me meta asantemem ena me bu antoa ono do mu antoa besle kwa antoa me de me nia no am de beka bia ma na nwumre se san wo kan dia na na kakari mo mutie dwuma die wantoa yenya duru ho a toju akoa no a ebi ana de okan wo boa de a ene ni trim pefe obekọ ne baabi na se ya padia no kure record no ha okay yenche ya so ntia asem dwuma die we so ba ye ne kokosa chi die chire anu nti no kwa akofa mu ye grade anante dai mu ache nante dai mu ache so hu run about to twa wo dai ya asem kokosa ya ne ye nyina na abrantie no waje papa isika wasa age ne passport no di asem na akosi yenkota obre no nti yo fosu mami fancha so kuma na bedi de wo sokoban da ban empate mo singis woni masamu a mo so ezo sabe mo ti bi madi sanso bi na Osei electrician ewo Sompa FM ade funtinchi ade omo yo ka ne ma wo ho ka ne de bia no portu ba ho na o ma ya me waso microphone okay iti said maka na bidi de bia wo bia me de chia saso ko de ma Osei asafitem wona ya yanko yenim ovoso number no se bia na wo haw wo problem yankontem yanko we so ye wi bebobo yanko we so okay iti ovoso ye ne opanyini a wote hei nipa a wone no twetwe nkomo ankode ne tu kwan no masa awudu emini no edi nkomo enra na mini edi nkomo no asem a woka nyina ne se Masei no kre sika no waje ebra me friend kwa na ohu Masei wase sika na che emambusa no se kwan be so na ofa so dis kana ma no wase sika ne de ode ma ne de ontimi nkyere ne ye kakra ma ne kosi de kra na Masei waje ne sika mpa no foso nkomo a edidi dia mibusa ne se Masei sandi duabo bi bre no no ode antoa ana se me fa me telephone ana me telephone number emfa ntudwa ana me fa ma no na Nyankopon ya adom a bosumi mienu ese enura no se Nyankopon ya adom na yenwu eni atenkwam nko ade a se sika ya opanyini ede ma no sika no obesende ade aba na opanyini no afa ne sika na emom opanyini ehunu a wodi hunu na se ena antoa be kunu na ehwan be kunu no ono antoa no wo mu ni kapreba ye ti ansantime mu ha na ye bu antoa oni kapreba enti woni de se de sitie bia no Masei enti mefa antoa ehunahuna no na kire se de awudu kano no de awudu kano no okay ai ye dana se wo kekan etoto ayampia panama besenta se ye bre no le tam no ya na echimu ko no okay yanko ye ne birthday ne be hwe no be pon yanko ko ye ne ye bre ni sha Oforisuo de emra ni ntino yanko e de mai begidi se ade bia na eduabo asem no yete ya nye se bia support duabo asem na na de ba papa yi ono ankasa no
oba wabo anu da na shina po no ni kosu anya ne etoma no onu ana de baaye ewiase nso no obia wo ekwan ofa so de dan ne ka bia de ayira so awope so wo hwe ba bia ahomete se odi sika no kwa wo se on check sika ne numbers no eno nso kwa ya adwuma kese sika no de man so on check ni bia ne bia dollars ne bia fake me boa no ma ye nwia nta se check ni nyina wahwe etenten so na o mind nyina chese ade na o ma nwia ne ye no sika no obedi ade a connection ma fo bi ye no ebi di bi ko ebi ya di o ba de bia makasa me se omo de amanfo ko abroje ni ade omo mpe omo ye papa no omo ntikuo bi o omo ntikuo bi enya bibia na sese ye gyan e masa ben kate ba ko be se nkate baduasa anu kwase ye ntimi nyina nka se ebi di bi ko ye ni ye hu bi ye ni enyi ni bebia omo de amanfo ko ye kan connection de ba omo timi de ko but obi o so ane de no connection na wu but wo de usika ba obaji we utie ne nkomo na wo di kan de obi ko ya fidie no sa tam na hoye connection to bi na sa no hoye nto de ko eno na nipa bi atranses otimi nipa ba akoko a ofosuo obedidi hu sa obi obeba bia otimi de we ko aye ba akope o na beto ho ebi a Germany ba akope bi na otimi de ko ye sa connection enti ye be sre masa wudu aso anwa no edin we de dam so masa nka ye hu ye sa we be no de ne mu mabofo mu so hu minim de awudu na da no so no enti ye be sre wo mu na fe no mu ba o man o madwe so mo gya manfo sika me du betu kwan ade no so wa timi hu se wo timi fa ni pa ni ntu kwan sika de kwa broche nya pete sika o fo so de bia ye tra kasa asemi wa ji hwe o wo yire a wo be ware ye sese no ni kosu na da yi wo mai ko mu ni mu hwe o mu su kosu na twede ye to na hi twede ye nto no kwa o ye twede ye hi nti obi be kase ana na yire de wa ye dai ne ma de wa ye dai ba pai se wonya na ntwe sika nkoda ase because wonni sika o de be court akofa lawyer nti ne na ntwe sika ne se bi ni dwa sika e no de afra ni nyina na go so ta se ti masa wudu onyai na onyo onsu anyansa so ye ma ne time bi sa ye mompa ne bedu na sa club ye no ye last size adantemu enyina wo ho aponto abadinto ayidwo ni nyina eye club ye ena Ghana for eyo he wo de serve akwa akiri pa enkankan little size no ekopa orofo yenkope bi wate yemu bobi yentwitwa bi nyoma be konkai wo de uyi free di ma so de ho asi atiate so no ene wuti so an push ana wo ko wanimu a na akono pa woni fiedu ngotwemfo asem koso bapemfo enfo asem enkoso bia enwa ene club the nation sanka yanko enfan koyanim club bi no amanfo said the omo attention no akọ club bi no so nation sanka hinti o ya amaya kwa tache mada bo moje dia fusane e ka cho ba dia se nshani ani dia nkanedi ne kosu ya ne ente se dia se e de ya ba ko be ba ansane akọ ani asa agro ya na yebedi kin akansa aka akire yenu anom ya papa yi ka se kan se nipa no se wo mu antoa ma producer so be so se nipa no se wo mu antoa obedima kan se wo mu antoa ye kuru no ahemfo na ne wo bi kan ndi se ya na ni nipa ne kan na monka sa na o kan de ne ono onim ni amoka kire no because antoa na wo nsu efe na mama ye ngoka se me mu antoa menye case mame unka we mani hunhuna obi a disa antoa na wo kan se o de ne be ko de ne obeka sa akire wo bada nyama na wo twa ne mpuo ya fe na mu di nkomo ti minim se de mu nkomo no mu fa free ne ase go so nku a ekuru bi di ba suo go na da go so aha na watu makon akọ wani edi se okobodu a hye ho nso na se wo frɛ nso kan ya na waka ne se de tie na afi akon akọ yani ye nipa nsusu nya kaka bensem me da bia meka unim se nipa no wa ya ade ama anye yie enye se wonya be ma but odi nkomo ne se de anu wadwo because ye chikromfo a asuko no makura timbo no suturu nya se ne ho nya di no nanso ba bia de na wa ye ne se de ekura ni mo no o ka na ho e be ka akọfa asema bere ni nti fidie na yi na so omoa no kozi da mo be sane ahoma na nkomoa na firi no ansa na o wa ho keka bia waka edisa na abrabode to mere bia ade no so wonsa ye nsa anya mema sema wo mfiri se wa komete ho odo nsa agosom me papa se me
nti obi a betimi di ahye kosisi ebe wunu ne ofa ye enti wan go ho kura na ngo anya asomdie ade no nim so na wo ye na nkoye una wo ye angosi ye yesa so ye manipanya no na baaye pasam pa bi ka kire no tobu mamemre ebi ane ma nkoye ebi ame ye pa na emse ngofo na adi frode me enti ye nyina pe kakra bra mpe kakra na me support me ye na ede nipa na ka ne se ya na wo nu ne wo ka we di wo wie gina wo men so nipa na de ne ha no o se se na maye o kwase bi se betro ne abo na yiri dua na wo ba bi akọ wale fira busua bi bo ne de we yakodi na yire obetro na ne mabie ye innocent na de we yakofo so na nipa ba akofo gimi ndi na ya fraw ye tiasema obeka se hompo no wanka ni yanka atese se TV station bi afro fa ni die ma na se sa akatre makura me hu se nkomo na de ne empa no poma sibire utimi gina so bi se ne producer kan wo moade ya wo boade ya ne ono no anati we omo ana atimi ka chense wano na umfamu wade no ene se de wusi di mpanifo atem no asotwe ne no me ba so a me Osei Yaw ye pa afase a supra wae dai wada enti no me abrantem ni asem bia e de a wo se boso me nso a wo be ye dai boso mi mienu wo de beba na embom so okodi de obi maame na obi papa atem de emu asotwe de me Osei Yaw e machira okay we every lumba ho a happy birthday wish we every lumba ho was say ama Benis from Kwakulumba to ama Benis or say Omawudapa Azuka Pecha no one adia toto sontem ama Benis ni we free Kwakulumba Sompa TV Sompa FM na woma ama Benis awudapa say yakopon Tony Shira emfa engunu so the ordinary sabisum bia so enyin Shira emfa emano happy birthday to Ama Benis from Lumba Asem Mpe Nipa FM na wo wish no obna samwa kwaku wensu ye me maami ana medical kana asem no friend say mimi anyi dado coastal asafo ne kachi no na maami de wonya ne baby ko ne kachi mimi enra na onya ne 50 years okay we be can belated okay yani anwia award